Titi obi ka titi obi kire. E do obedi hina ya kire mpanyin nsem. Ya wade bi e fa na archives. Kuro bi aso de me wo dame ha. Nti mekọ Asantehene Ashanti Kingdom. Amakọ eye Dormaahene kuro soso. Eye Dormaafo no. Omo ye Ghanafo. Na omo chipa na efiri Akwam. Eye Akwam Jakiti. Ono mo na ansasa sereku. Yeah. Oye se sanete dia omo ntiro no omo nkoko. Okay. Omo ko bo Asantefo no omo nkum ko sabe na danchirafo no na Asantefo no de asie ni. Nti mu omo baaye no ya mo ba bi tenan. Omo tena aduma pampa so. Eho na ye ma Dormaafo no ebetena ye. Na mo ya komfo. Nti omo baaye no mba bo aye na fe ntokwa no ene omo ko a. Ewi achi no mba jampo se sanete dia omo so ne ye be kuntu omo kunye ni pam ye no. Ena ina na ba ko fe no se twitchie. O se na mo mmaboa me yanko mo se atwa mo ho asaso abekuye ne je ntokwa na mo preso na mo dwane firi ho no mo ko tena boma. Okay. Ufiri dwan kwanta na akọ to mo ko chichire boma nti ya chire no mo sai back to Kumasi mbomba asafo nti emu apepepe ena Dormaahene no agima bedu no sanete dia mama yenye ye man edom so man mamra nti afei no mo dos nti yehu wo madwene so maboa ye ni ama afei de yakonkude ne edi eye danchirafo no so o fe yi ase because ho ye timi twa danchirahene ti efiri ho nti eno achi no ombetene Kumasi ana afei no omsom ye. Okay. No omsom sikadwa kofe no nti emu ana Otumfuo sanete dia tama na ntokwa no wo so no na ye obaabi a fe na hafo ho hafofo mu nyina ya Asantefo first na ho ye Ashanti West. Yeah. Dr. Kwam Kuma be no say Ashanti region so too much nti obi chemie no sabe na bonofo no omo so de ye hyase efiri kuro bi a fe na besi. Okay. Nti na ahafo no so ano kokosi so Kumasi ye kokosi kuro bi fe na tano no na ye. Nti go so membe chem da chimenti ya dwumonum na sefo nyina na ya Asantefo. Omo so musikadwa kofi. Nti Otumfuo kan se enam se danchirafo no nyinti bia no makwa akotwa afa honom akwa de akosisire. Nti mo so monko menu anam Asantefo monko tena baabi na manya hafo monya namo monfa be mre. Nti hafo there's a hafo na na hafo. Okay. Sabe ni ama tamalifo so aba beboa ya okunum because na danchirafo no ye very stubborn. Danchirafo no ene achemfo achem kotukufo no kwaye one enti eba ye na no na ayadin e de ama Asantefo nti yekokofa tamalifo no ene bokinafo no bi bai Beboa ye domba betena bantoma nti sabe no omugo bebrebe ena eye sabre no je no teso se Otumfuo no e kan sente da Bantamahene enhwe saasirifo no so bibi opebi wanyama wo nti ukona abuso o masoma mo ntehwe nti barantema asiense odifo mintwawa no eho no dagbani kasa bedas dagbani kasa nso de nyame da wo meti kakra eho no mbantema na de me papa da de ma mbantema ana omo sesa no ye barantema na kwa bantema yes nti papa na de ho ma no krese isiremfo na beta ampa nti emu no a na je se ye na omo kakọ ti Dormaafo no kwotena kuro bi efe boma no okay no mo yo madwen so mofo mo ho adwene obeso wote no onso Otumfuo bi Otumfuo ja na kwae na seko nti wo kọ no ofiri boma no wo sa kwotena abesim ni ofira abesim okosi kira ofikira na kokko wie eye Dormaasisi no se menya abesim enya boma enya kirade a enye no Dormaa ahinkuro okay nti ha amde be mikuru ametena so nti wakoye
Sa kuro no miɛnsa no nyinaa aka bomba ɛhyɛ nase mienu no ɛhyɛ nase na nkopedua nkwanta aka ho na dabi dua nkwanta no yɛ kɛse nti wontu mfa no nkonko ka ho okay ti dua nkwanta ne ho area no omu nyinaa ɛsom Otumfuo so omu nyinaa yɛ Asantefo mmem go so omu nyinaa yɛ Asante enti akoba ase wɔkɔɔyɛ no oyɛ na dwen sɛ ɔbɛyɛ no ho kɛse nti saabere no mu no na Asantefo nso atena se pese enya the Asante Kingdom okay ko saabe ne kumase wo hene nko ayo man hene Asante Kingdom no ena kwa man hene di kai ni ti so de no ba join na saabere so ba na denkyirafo no ne Asantefo ko no na ye pu obi a obetimi agina na sigadwa kofi omtim meboye mfa nko okay ko saabe na abrofo no subu ya ba na omo hye eye denkyirafo na chipa ne kuma wo hire yiri ti se membi nti baji akire nti ba sa na Asante sɛ ne bɛsɛ yɛ Asante Kingdom na dia ɛne ho so bra ne kuma wo hire nti kwa ma hire ka yiri ti ne kuma wo hire nti na se kuma wo o le nti ko ji akire kom ye twa ne ti se sɛ be ya ne sigadwa kofi no ye mfa nko efiri wa ɛna mampon hene ɛbae mampon hene de ne wo fa ase ɛne Otumfuo nti ahemfo a ɛwɔ Asante region nyinaa ne Asante Kingdom no sɛ Otumfuo ni hɔ a ɛyɛ mampon hene ɛde sina na mo sɛ yekumase de a sɛ Otumfuo ni hɔ a na nka yɛ asafo hene ko first na nka yɛ asafo hene na yɛ Otumfuo konti hene okay edume bi na wo share Otumfuo abufuo na wo sesan na wo de konti hene kokoma ɛyɛ bantama hene ɛna asafo hene baba yɛ akwam nti afi na ahemfo no eba nti aman hene afi de ayi hene so bai eka ne sɛ sɛ kuro mekaya meka office hene beka ho na afi ufa hakwama fomana hene wayɛ kase pa beka ho afi atuma mponuanom na sofo ne sɛ ahemfo no ɛdɔso sɛ dodo na abeka ho eti mu apepepe ɛna Otumfuo ka sɛ ahafo makwa nya nam de a munya nam na mo becha bi kuro bi efe ne bechem okay na mo chechemfo bi ade mre no ye di nya bechem na se mo firi Asante kan se esuta esuta mampon suta okay nti munya nam bia no mache na odi bi aba ma ye nuan ma wo ha no ma di nti wa no Otumfuo sanete dia mo ko chichi kuro bi ne mo firi no go so ho ye go amana ne kuro ne people na ho ne se eba se eba kon no na me pe ensan na manom okay nti ho yakwachichi nti go so hene no one ne Otumfuo a betwani a one kon ana mana sansa fufuo no anom nti Otumfuo hu sa Asante Kingdom hu sa no sete dia yempa bosom bi a betimi agina ho ama aboye ho ba ama domafo ne ntemi amba ne nya tano dwumo ne tano bekwen okay titano dwumo na we ye krumo dwumo no na bekwen no so ena ewo eye bechem ene ye kan se tepa okay ye ne yusu chiniye tuntum ne kokko nyina da pake betimi no so sa but tepa hene de obo yusu fita but titano bekwen no ba ya no pefita ti ba chi bebo nti emu no ne domafo no tekere wo mo ankasa wo mo ho sesa de dia onsom Otumfuo bi Otumfuo se ene kusi nti de sa abosumi kotwoko se nke so de adwenobani bi ba abosumi ayi asutere nti so hwemu a Dormaahene ahenie mu no ontimi mfa no ntu Otumfuo enne se kyena ya ma no ka ho ase okay Otumfuo wa amahene maako 64 nyeketwa aduosia nan Dormaahene na mahene abrosoa na ensia na wohwemu a yese krokoto yankasa krokose mampon Asante mampon hene yekese ahene yenum yekese sene Dormaahene bechem mahene na hene yeso go so mahene ahene yeso asene wo Dormaahene
nti ebesiday na equalizer etimiaba obia on jurisdiction but Dormaahene or ya my colleague lawyer me lawyer about so akwai judge me who say a trend to political syndrome okay so why any politics but abamra pon edu tambia o hene oba kabidie nanso woka ko ba bi ho tora timi ko fa asembra nti mi sini pi wo fidie so a kire wiase nyina se e ba hene mu tumi mu edi mu akonya kase mu pa enye Dormaahene no yonko ene Asantehene onse mitie odifo mitie Otumfuo enkasaye nemu bia na o kase Dormaahene kura no o swai no obi swai ema Asantehene di ofri so a ye na wotisu yi baye no Dormaahene we o swai no obi swa kire ye na opokuware yes asa kire no say sabe no nya mobo aman hene nti na o swai kire eye ne kontihini ne hema na safo so mu nya wo hiri bia ankwese wo de beba Otumfuo nti na mekire wo se Dormaahene enya na fe ene tipen Dormaahene te se me ye maahene akonya no tena sa wo bo okay te se me ye ohene am tisu wo ahemfo no nkono hyamase nti me pa mebobo akwa na utrim na meti sebi na Dormaahene koyeye Dormaafo no mdo ya ya ka Asante kingdom a Dormaahene akomya no ekosi kira ko tokurum na akwa kosi eye kan say Dorma eho ama esum kakra birekum kuna anhye nase birekum oso Otumfuo oba na de fawa de batachimaya tachima so so de na ho na me yawo onso de na ho ono kura wa yakese pa kura sen Dormaahene unim se eye tuobodomfo eye asantefo omuso Otumfuo yes sawuko nkunanza omuso Otumfuo onwonyansa asantefo no faaye kuro biara mo finse mo ye yi no asantefo tim nese odifo wo hwa die ma emse enibre abem dodo na emse ye chiche mu no regions no a Asante a ye che mu mienu eye no bro ye no bro hafo region no ene ade no enti emse ebia nana Dormaahene wa ye na dwese bia nko no pese on capture eho no entimi nya possible okwa rawra so voter region almost Otumfuo because rawra for no efiri containers lake onu mu chifiri on say na dey me history ba ene de omu fi lake to omu bi saachiri Otumfuo okwa tamale kura no a emu bi wo hɔ a pure tamalefo no ebi saachiri Otumfuo because yes ye wo Asante kotoko ane wo dagomba kotoko so because on babu wa yem ye kon yenti ti ya Asantefo no bebre hɔ a wo sa Asantefo so wa pa bebre ya papa no efiri hɔ nti ne ani etene no die ewo mu ni Otumfuo tena ase ne mpanyimfo tena ase hunu se yentimi nkonya bono en hafo mo kasa anko mo sabe mo se be kodi benton yeso se ye kodi ye nton difference o kasa no ana yesi yate hafo region na kire se wo mo ya Asante nti Dormaahene nkire me hafo apart from boma fu o hye na se no kro baby because a free eye abesimo koni nyina utwata no no a eye bono nti boma ho no be wiai on se boma no ani kuro bi afa nsusu anso hye ho susu anso esom ye kan se Otumfuo subompan esu a kire tepa hene ne tepa hena so nsa na ko Otumfuo nti utim se nkuro no ni nyina no nya na dia because na Otumfuo kasa utim se nani abre yes ana o kasa ahemfo wo mu ehye na se no ese se omunya akokoduro na wa ofi se
wontumi enkasa no fa henye no to ho na wonfa obi an kokoduru emfa no enkosi wodim sa wanchi hene uso akire Otumfuo wanchi hene sese na oyebe autonomous ya ode no ho nti sa wo fa sunyane a sunyane hene we autonomous go sunyane wo hene bi anhye dem from ya afram no kopi nti blokum hene eso akire we se kwa hene eso akire Otumfuo okọ banda se Otumfuo bi afiri mu na se banda suma hinkro ho banda no nsoko area ho no nse banda hinkro fo banda hene ene be hwe Otumfuo animu ansa na wa kire se ofiri omuso akire Otumfuo dum se be bia no ya chiafa bia chichemu wom na odifo sese eja ya asoyem se ejana no edene ama sese utumu se Ghana ha sese ade nya beto social media de otiase o de wontiase o na otwako ba bia otwako bia enam so ama nipa bebre abekasa ebia bekasa afua Otumfuo so ebi so abekasa afua na Dormaahene eso ama kasa ne bi wo ho a ano ehyi entinya ekoi ususu se ede na sese ye ya adwobro betumi aba Asante kotoko okuma poma Apem Beba Dormaahene ntwaso koso ntwaso a Asantefo no betimi apunya akoloso esa nso a emfa asumdwe ma oman Asantefo do so pa omunsuro hwe de wade ba no Dormaahene ntwaso a politicians in hechire ye no sa there's a politicians NDC for na ye no sa once na MPP for kwaso mo kwa ye yibi press yibi opam wo omo be bia eba na unsa Asantefo so toso mo so wa hwe yi Asantefo betimi akwache na hyekam na ba Otumfuo fi na no enya papa go se brebi about 5 years ni 4 to 5 years na tachima hene eye tobodom hene sa yeah eba sa wo firi tachima na wo badwa obuo mo sese o mai hwe yi asa no pese wo de ba Asantefo no sabe yenye onye very careful nti odifo sese no sese ayem se ahemfo wo oman yi mu no ye wo National House of Chiefs eniade ufi se edru bre sese omu eba asem yi mu e ma dwobro eba edru na mum de wo mu nie de meka na se Dormaahene oman wo Otumfuo ba bia National House of Chiefs bemu a yo Otumfuo ani mu ha ne wo okay ndokwana be west so Otumfuo ahemfie ni National House of Chiefs omo so omo office ni nti emu sasa ye de no National House of Chiefs ye de kwesi Otumfuo e kire wo se ahemfie no so nti Dormaahene no o kase politics but ye hwe ni nim dia ekọ animu betumi abasa betumi ama no ho kwan ama politicians edi nsem bi ahye no ama na ye niema bi a eni kwa se oye se NDC for na ye Dormaahene sa NDC for na ye na sa Dormaama na ye na sa APP no no an hwe ye obagina ni so on say respect no ekọ o de asema make so an hwe ya na beto aso sa eni na otwekura bo hu se Otumfuo no ene ne nkrofo obasoma se amanya kwachekire Dormaahene no kwa police phone soldier fo bediem amamre wona me kam kire because wa share na sim bi atwa yes amanya be chiwa ba o de asema me ko ba fasa ho na edin to ka be ba odifo ne de wa ma yate mpanisem o me yate wo kasa chia Otumfuo no boro so a yetimi be grepo base amamre police bi antimi nchim ye na se ye chiw basa na se ye tu ade so ana ye tu ade so ye be kire wase odi agro ko kire a Otumfuo kire na se kwa na se Dormaafo na konya bi si Otumfuo Ashanti kingdom no ho a Otumfuo betimi atutu abom nti da chi bi ni se wo fi so na se fo ntimi ni akonya bi mu ta onya tutu no bom a o de ho de
nanso akonya esi ya na ya se no fa ho ya po bra hye wonsa ati Otumfuo akonya na eso pa Otumfuo nyam kese ni ma na prefer nyam kese ba won se odifo ye be wi am se utie na Dormaahene so a okase abribia no Otumfuo ebodwa na okasa sebi okasa ema no etra no abribia okasa ma no tra no bet waye din ba sisia waye na dwen se obekasa no oka ba ko no agi ba bia me Asante me defend Otumfuo asem obeka bia na chiamefo ne yi ano Otumfuo ni mama mere bia da because na wo fa no me nsa aka na cheche na mpanyine sem metie on se ba mpanyine sem ba yi achi me wo nana no mo cheche me chere bi so na makọ manhia se ho ne fi akotena ho na wusua misua on se nana mo se me kuma se nyina me kosua ya wona me se duri wo baba wo bisa me ansem yi sanete ntime ye fast kosua ntina me ka kire wo no de me kan se Otumfuo mi na no kan sa da na Dormaahene ya manani atene nto na henie no eso ne nu ba bia na se odifo yes enka mo ahemfu yi nke ni kwa se mo de mo ho ewura politics untimi nka so mfa ho wura me because ye to aba partisan politics obaye na wonye ni pi me de me yi mi ho anim se me ye ni pi me ne memra America ana me na Otumfuo hwe me onim se sa na msubanti be baro wo hena yesa woni party no bom eye adwuma sese woni party no eye kama se de be ya obenya mpuntuo aba okurum ndi se ohene ye na adwen se owo party wei na se sa party no ko opposition e be de se wo ohene no obenya mpuntuo aba okurum ana do na kwagu fa do be wa na na chi anchire Dormaahene because na yi health minister holofi kwagu adima me ko de ya Dorma pa o se yes na de wo mu ni se mesi ni pise na na agema bedu madam for pa no but we entwe se ye ho asami jamfi adwuma a wo ye no na na Dormaahene age no ne so person che na ye adwuma masami NDC ntime kama kire o se ahwe akura boso me kura ma bo se sami jamfi Dormaahene be kon se na age badwuma a wo ye ntime sere no odifo bono to fama ye sika biara ye de abre na Dormaahene ontwa so visa nana wo bibidi wo ya judge me pawasem wo ye me role model farmer yeah farmer wo bedi ade kete woni Asantefo ntam ye kama na obi a waba no ma ba bi atena pede ye ne ntam sei ese kwaya age wo no ye fa no kwaya nti mesere se adwobere ntokwa esi birebe no ye mpebi ati because of the intertribal marriages we are worry we ina ya ni pa ba